biasi ewo Adoagyiri mpotemo ni nyina da ene se ehye bia nyankwanhia ma samra meka se nipa nan ena yesusu se Awurade amfa kwamu o mafa mu ato anananom ewo nse do na esi no enipa ba nan na wɔkyerɛ sɛ wɔhwere wɔn nkwa ɛwom ɛyɛ Hunda mini basa na efiri asamankɛse na nani ɛkyerɛ nsawam wɔn a wɔhɔ no hu deɛ kɔɔ so no ɛkyerɛ mu ɛsɛ Hunda mini boss a ne number no ɛyɛ GE 436911 no ofiri asamankɛse yɛ ba no ɛyɛ n'adwene sɛ ɔsan kaa bi ho frɛfrɛfrɛfrɛ saa na ɔde ekokosia tipa truck no nso na ɛba ne number ɛyɛ GT 99220 no amono ha no wɔhwere sɛ nipa ba nan na hwere wɔn mo ɛnkwa ɛna emu eduba konso eprapratrofo nipa wo prae no wo mu besia ɛyɛ mema ɛna enum nso so ɛyɛ ɛma Nsawam District Police Commander Superintendent Marian Owusu ɛna ɔkyerɛkyerɛ mu ɛkyerɛ Adom kase no ɔkyerɛ mu ɛsɛ ɛprafo no wɔdɔn atutu Amerika ɛkɔ Kolebu Ayaresabea